Akua maso ɛ, fa nsa mienu. Ɛyɛ me akua kyerewaa. Ɛyɛ me akua kyerewaa. Mekura hyenaapo. Mekura hyenaapo. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Menni torɔ. Menni torɔ. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Nananom mommoa me. Nananom mommoa me. Hwea. Ɔda. Akua. Yes my lady. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛnnora obiara nte asɛm no nti, bɔ ne tɔfa. Ɔhaw bɛn na aba a piesie wode abɛdan wo maame yi? Ɛnnɛ deɛ woadrɛse wo nsa no kama. Mm, kasa yi. Yes my lady, mekɔɔ hospital anɔpa yi. Mmɔ. Mm. Ɛnnora mebae. Mm. Sɛ Ɛhaw sei, ntwahweɛ yareɛ na ɛda me so a ɛde ayɛ me sei. Na mewɔ ɛna ne agya wɔ hɔnom. Na meyɛɛ sei no, me na ne agya, obiara amma me ho. Yɛayi wo ama. Yɛayi me ama a yɛnhwɛ me. Ɛna aso wo ba a wowoo no nso, wo maame agye no afiri wo nsam. Na ba a mewoo no nso, panin no, yɛagye no afiri me nsam. Maa ketewa no koraa no, ɔnsɔ ne mu sɛ ɔbɛhwɛ no. Ketewa no, wanya sɛn? Patrɔ na ɔkɔ 2 years. Ɔno nso yɛ abaayaa? Yɛ bɛrima. Ao. Nti wosusu sɛ yadeɛ no efie saa na wokaeɛ na yɛde ayɛ woɔ? Paatwɔ aane. Cause obi ka sɛ ɔkɔhwɛ wo yadeɛ koraa wo maame ne wo papa se yɛnkɔ. Paatwɔ aane. Woda so gyina baabi a wogyina hɔ a? Me maame nni akyire, me papa mɛdi akyire a, me maame ankɔ a, me papa nso se menkɔ. Me papa ankɔ a, me maame nso se menkɔ. Ao. Nti mente ase a mede baeɛ. Sɛ wɔn mɛkyire wo mu. Sɛ nye yɛ ba ne wo so a yɛnka. Yoo, meda ase. Eh, Agya Kete, momma no akonnwa ma yɛne ɛ. Wɔse monkata n'anim. Ahu. Mm, Agya Kete sɛ ɔntumi, ɔni akokoduru a. Kwaadu a nti sɛ Agya Kete, wei deɛ sɛ nyɛ asɛm bia, waa wo ba. Wei deɛ ɔkata w'anim ayɛ dɛ. Waa wo ba, obiara nso nim. Wokasa a obiara bɛ, nti wei deɛ nka mesrɛ wo ɛnyɛ ado. Sɛ nha wo deɛ a, wae. Yoo, ah, woyɛ braki kama paa. Na ei, sɛ wonyini anaa? Because wohwɛ wa wo sɛ woyɛ young. Na mehwɛ kua wanyi na ho na ɛfɛ. Yoo, da ase sɛ wagye yɛ frɛ so. Yoo, ɛnyɛ kete. Wadaworo ma. Yes, my lady. Aha, woba show no so a. Mewɔ Bible, Koran, Bodua, Wifo kosua ne Shinap deɛ na apɛ. Bible. Mo na akɔ he asɔre? SDA. Ayo, nyɔnko do. Biako. Ɛmɔ. Ne w'asɔre ba nso na ɛbɛtena ase a wɔyi mo styles kyerɛ mo no. Pagya kɔ soro ɛ. Na wabɔ odin. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Kofi Kete. Mekura me nsɛm Bible. Wɔse mo nyina nim. Mekura me nsɛm Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ to. Me ara me ba ho asɛm. Me ara me ba ho asɛm. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa. Ɛmmɔ. Yo. Agya Kete, w'adaworo ma ɛsɛ keka fua keka ma dampan sɛdeɛ Akua seɛ nie. Ka ɔyɛ nipa a, sɛdeɛ nnora ɛ Bible nokwafoɔ kae sɛ nka ɔbɛ, ɔkura animuonyam a ɔbɛboa fie na yadeɛ kyenkyerenkye sei abɛsoɛ no. Na ɔse asɛ moayi no ama, nokorɛ bi wɔ mu, adaworo ma. Yoo, Ɔbaahemaa. Ma. Mm, sɛ m'abɔfra no ka saa a, kwan bi so me ne no nyɛ adwene. Mm. Sei nti ne sɛ, Mewɔ anammɔn bebree a matu wɔ abɔfra no ho. Firi sɛ ɔhyiaa saa ɔhaw yi. Nanso nnora anaasɛ nnɛ ɔte ha reka sɛ ebia anammɔntuo bi wɔ hɔ a memmoa no a, na me ne abɔfra no nyɛ adwene. Ne sei nti ne sɛ mewɔ nkyerɛmu kakra. Mo adaworoma, Abɔfra yi, berɛ a ɔnyaa saa ɔhaw yi, ɛdi ho yaw paa. Mpanimfoɔ se mogya mu odu. Enti ahyɛase bɛyɛ 6 years to 10 years time no, na abɔfra yi saa problem no hyɛ aseɛ. Agya, w'adaworo ayɛ bere no nti, ɛno deɛ ɛnora wokyerɛɛ mu nti mempɛ sɛ yɛde bɛkɔ hɔ. Ba mepɛ sɛ mehunu anammɔn a wowɔ tuo. Ah, saa anammɔn no, Firi hɔ ɛna na ɛhe Yo. nti Yo. Ɛyɛ abɔfra yi, mekɔɔ saa berɛ na me maame wɔ kuro bi a ɛfrɛ hɔ Sankɔre. Ahafo. Yɛ Ahafo Sankɔre. Ahafo Sankɔre. Okay. Ɛna na ɔpanin bi wɔ hɔnom a ɔsa saa yareɛ no. Nti yɛtu anamɔn de kɔtoo abɔfra yi wɔ maame ne ɔnana anim sɛ yɛpɛ sɛ yɛde abɔfra yi kɔ ma panin no sa yareɛ. Wɔn nso pene so maa yɛn. Yɛtu anamɔn no. Nti berɛ a me maame de abɔfra yi kɔɔeɛ. Yes, akora ne nana. Ne nana. Ne Na saa yɛkɔɔ tam na wo yere wɛn a ne nana na ɛde ne nam. Saa tam no na me me yere ne deɛ sorry na ɔwɔ Kɔkɔben hɔ ara. Ɛhɛ. Ɛna na me maame nso ɔne okunu wɔ saa akuraa no ase hɔ. Okay. Nti ɛhɔ na na panin no Deɛ ɔyɛ ɔsa aduro yareɛ no no wɔ. ɛwɔ. Okay. Ɛhɛn. Nti yɛde abɔfra no kɔɔ hɔ nom. Me maame de no kɔɔe. Nti berɛ a ɔde no kɔɔeɛ no ara, within bɛyɛ one month time, ɛna abɔfra no nana baae sɛ baabi a abɔfra no wɔ no, me maame bɛfaa no kɔɔeɛ no, wate sɛ abɔfra no nkɔ sukuu. Ɛhɔ nso no, ɛfiri baabi a akwadaa no wɔ ne baabi a sukuu no wɔ bɛyɛ 1 mile or one and half. Enti wate sɛ abɔfra no nkɔ sukuu, nti wɔmpene mma yɛnsa yɛnkɔsa akwadaa no yareɛ wɔ Ɛyɛ ne kura no nana ase no. hɔ, ɔnana no. Enti yɛnkɔfa akwadaa no mmra. Nyɛ saa a ɔno ara ɔbɛtu anammɔn akɔ hɔnom. Nti na asɛm no ɛhwere m'aso kakra. Ɔkaa saa asɛm no, ɛnni bɛyɛ 3 days na me maame yareeɛ. Yɛmaa no so kɔ Adaso Hospital. Nti ɔba na ɔde abɔfra yi firi akuraase hɔ yɛɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Ɛbaeɛ. Nti ɔde no baeɛ ara na yɛde no, ɔde abɔfra nso bɛsoɛ Abuakwa no na ɔno nso da kɔra so. Nti asɛm a yɛde bɔɔ no ara ni sɛ, amanebɔ a ɛwɔ hɔ ne sɛ, abɔfra yi nana se baabi a yɛde akwadaa no akɔtena ɔnyɛ dɛn, ɔmpene. Sei nti sɛ abɔfra no nkɔ sukuu. Nti ɔbaeɛ yɛka kyerɛɛ no sɛ, oh, sukuu no deɛ ɛwɔ hɔ, na abɔfra no sɛbe n'apɔmuden na ɛyɛ dɛn? Yɛhia. Nti yɛhia ɛno akyiɛ no, yɛnhwɛ ne mu kakra. Nti firi hɔ nom yɛbɛhunu anamɔtuo fa sukuu a ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛkɔ ho. Aberewa, maame no se ɔmpene. Ne yɛfa akwadaa yi de no yɛɛ dɛn? Ɛde no brɛɛ maame no. Satan no maame nso ɔnte apɔ nti yɛkɔka saa asɛm yi kyerɛ no koraa na. Ayɛ style. Ahaa, nti na yɛde no baeɛ. Yɛde no baeɛ afei deɛ akwadaa yi bɛ abɛtena ɔne ɔnana hɔ nom, ɛhɔ ara na na wɔn wɔ. Yɛhwɛ a still a na abɔfra nso ne ho nyɛ dɛn? Ɛntɔɔ no. Di kan meka sɛ mogya mu odu. Mentumi nso nhwɛ sɛ nana no agye abɔfra no a, megyaa abɔfra no saa. Na me ne abɔfra yi ara maame, yɛtua tu anammɔn kɔɔ kuro bi wɔ Bɛkɔɛ Asan so. Yɛkɔɔ hɔ nom ne ɔpanin bi nso yɛ aduro. Ɛna yɛkɔɔeɛ, yɛde abɔfra yi kɔkyerɛɛ no, ɔse mɛsa yareɛ. Na ɔmaa yɛ ɛho nhyehyɛeɛ. Nti yɛbaeɛ no, abɔfra yi yɛ aduro no ara one week Nti da biara wɔyɛ aduro no. Nti saa berɛ nso abɔfra yi sɛbe mɛka sɛ ne waduru ne mpanin mfeɛ so kakra. Nti nhyehyɛeɛ da ho sɛ m'abɔfra yi ɔnkɔ bɛrima ho. A moka kyerɛ no a. Yɛka kyerɛɛ no a ɔnim. Abɔfra yi ayɛ aduro yi ara 6 days aka just one day. Na ɔde akɔ wɔm. Home so ɛ. Ee Akuya. Saa wo nso emu yɛ wo dɛ. Asɛm a esi. Obi a twɛn no wantwɛn na wo ara wokɔdi yɛ. Yes my lady mpakyɛw manhwɛ no. Nyaboterɛ bɛba mu why Akua nyaboterɛ aha Yes my lady. Kɔ so a yɛntie o. Yoo mpakyɛw. Enti wo si adeɛ bɛkye ama tam no a kɔde bɛyɛ aduro no aso. Aso nko wawie. Wantwɛn. Wantwɛn. Nti ɔno ara kɔ abɔnten baeɛ na ɔbɛbɔ ɔmaame amaneɛ sɛ nea asie ni. Na ɔmaame nso frɛɛ me yɛɛ dɛn ɛde too m'anim. Sɛ ɔne barima bi akɔda. Akɔhyia. Nti seesei no, ɛbaa saa yɛyɛ no dɛn? Yɛsan gyaa no saa anaa? Daabi da. Nti ɛwɔ hɔ a na yareɛ yi, ɛba na ɛkɔ, ba na ɛkɔ. Nti ɔno ara abɔfra yi ara Ne wɔfa baako yɛfrɛ no Ampɔfo, Awurade mfa ne kra nsie. Ɔnya no baabi kɔ na ɔno atu anamɔn baa me hɔ na ɔse, Agya, seesei abɔfra yi yɛyɛ no dɛn? Nti ɔpɔn deɛ asie wei nyinaa yɛsa ahwɛ ama abɔfra yi yareɛ yi asa aha no? Daabi, ɔno nso ahunu baabi, yɛnkɔ. Abɔfra yi ka ho ma ɛɛ mmeranteɛ mmienu nso, biribi nti mentumi mmɔ wɔn din, ɛka ho na ne wɔfa no a ɔnya no baabi kɔ no, yɛtu anammɔn kɔɔ saa bea hɔ nom ara kɔyɛɛ ho nhyehyɛeɛ ara. Ɛwɔ hɔ ara agya ne yɛhwɛ anim sɛ nka biribiara bɛyɛ dɛn, ɛbɛwie mu die. Ɛbaa saa nso a, ankɔ. Antentam. Yo, Agya Kete, mpakyɛw, yɛbrɛ no nti bra w'anim kakra ma yɛn. Yoo, enti na mewɔ nneɛma, anammɔntuo a matuo. Nti na kyerɛ sɛ Nti ne kyerɛ sɛ ne ne nea tɔfa abɔfra no ka sɛ. wɔ mu nyinaa ne sɛ deɛ akwadaa no ka nyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Deɛ ɛsɛ sɛ Ah, gya nti ebi wɔ hɔ a ɛyɛ ka me ara biara no. mebisa no sɛ, Busa no ɛ, ɛhɛn. ɛne ebusa no. Gyimama, nhyira, wobɛkae a wode. N'aborɔfo din de sɛn? Gyimama. Ao, kama. Wɔde me kɔɔ nhyira. Ah, wakɔ, wɔde wakɔ nhyira Wɔde pɛ. me akɔ nhyira ama nhyirafoɔ daretee me kuro bi so. Mentumi mfa kuro no din nto dwa. Ɛmaa me kɔgyee aduro wɔ hɔ nom. Mekɔeɛ, yɛgyee me 6 million na metua mu 3 million. Ɛde aduro no baa ma abɔfra no yɛɛ. The same thing, wɔsan de me kɔɔ Ɔyerepa. Ɛma Ɔyerepafoɔ nso san daretee me maa me kɔɔ Ɔyaa no baa me kurom hɔ nom, Kɔkɔben, Gyimama ti hɔ bi. Busa nɛ, Ɔmaame wode te busa hɔ bi. n'asɛm. Ɛma akoa no ne man no ɔyɛ aduruduyɛfoɔ no ɔgye ɔgye me somewhere bɛyɛ 4 or 5 years, ɔgye me 1,500. Ɛyi ni ɛna Ɛma me tua mu 7.5, nti ɛyɛ aduro no ara na akyire no kyerɛ sɛ yareɛ no deɛ ɛteɛ na ɛteɛ ɔho, nti eduru baabi koraa ma ɛyɛ Eti Jimama, wo papa sɛ woka sɛ nanso wɔn mu ntua anamɔ a mentua anamɔ. Wo papa sɛ woka sɛ wɔn ntua anamɔ a, woboa deɛ ɔkeka yi nokura wɔ mu sɛ yɛakɔgye aduru ama wo sɛ nkɔ bɛrima hɔ na wokɔ na bɛrima no wokɔ da a, na Jimama abɛbɔ wɔn kɔ adu deɛ a sɛneɛ na woa o anaa? Na mepakyɛw, anamɔntuo deɛ, wɔatu me ho bi. Na ɛbaeɛ no, wɔn nso so yɛ abrɛ. Bɛrima no asɛm a wɔka no, mekɔɔ me nana nkyɛn. Na mefiri abɔnten ba, ɛneɛ na madamfo ɔbaa. Na bɛrima saa boy no nso, wɔn nso yɛ mmienu. Nti na madamfo no boy adamfo no. Nti ɛna duru ɔfrɛ me abɔnten veranda mu kura mpo. Na mekɔe, obisaa me sɛ, wɔwɛ ɔpɛ me. Na bɛrima mesrɛ wo, me deɛ mempɛ wo ae. Na menwene me ho ae. Mekɔ baabi, me deɛ menim nti ɔfrɛ me no. Adwene mu ne sɛ, ebia ɔma me nkra na nka mede abrɛ madamfo no. Sɛ na woa na no wɔpɛ woɔ? Sɛ na neɛ mmea na ne wɔpɛ me. Nti hɔ na neɛ ɔyere me veranda no mu na neɛ meteatea mu ɛwɔ veranda no mu ɛne abɔnten hwee ɛte sɛ mo anim ha. Maa dɔm Ɛbae. bɛguu me so ɛbɛgyee me. Kɛnyɛ saa deɛ a Ɛna neɛ mekɔbɔɔ me ɛba nti nana wɔanya kwan no woanna? Paatwaane. Ah, okay. Na neɛ mekɔbɔɔ me nana amanneɛ. Ɛna neɛ me nana mo yɛ sɛ kyenkyena neɛ ɔmu bɛkɔ ne so akɔgye yɛ sika. Ɛde yɛ sika? Ɛka ɛneɛ aduro no baabi a ɔmu de me faeɛ no. Na ɛsɛ wasɛe aduro no? Aha. Na nipa no wanya no wanna na aduro bɛn na wasɛe no ana ɔne wo dae? Ɔ maame, nokura Nyame anim, meka so ɔne me dae a na mebua ne ɛsɔ mu no asɔ me mu ɛyere me apia me to fam. Ah, yo, mepaakyɛw. Jimama, ɛnora agya kete ɔsan ka asɛm bi. Wo mmerɛ a yɛfrɛ wo no, wokaa sɛ ɔne ne maame mmom na ɔmo ntɛm no biribi kakra ɔno asɛ gya no ɛde anammɔn na wotu afa ɔne ne maame asɛm no ho. Ma ha deɛ, mesrɛ wo, ɔne ɔmaame ntɛm asɛm no Wontumi nka? Mesrɛ wo, pakyɛw pii. Ei, na ada awadeɛ no wo nwale? Yɛgya awareɛ. Ah, wo ne maame ne nwale ayo, nti ɛhɔ deɛ ɔmpɛ sɛ Ɔmo ɔbɛkɔ. gya yɛ nkɔla abere mu. Ah, nti ɛhɔ deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Yɛn nura no, yɛn hwehwɛ mu a yɛbɛyɛɛyɛ no ɛkyerɛ sɛ yadeɛ no ɛfiri fie, eti papa no a ɔbɛhwehwɛ mu no sɛ wayɛ krado sɛ mobɛtua anammɔn a ɔno nso bɛboa, nti wayɛ ready sɛ anammɔtuo bɛba so anaa yɛsɛ wabere? Mfa asɛm wei nto dwa ansa, mesrɛ wo a. Ɔda wo ma saa na mɔtu a wɔ sɛ wɔbɛhwehwɛ mu, wo sɛ panin no sɛ wɔbɛhwehwɛ mu, mepere so paa. Na ɛne sɛ asɛm na baako wɔ mu a, mesrɛ wo a, ɛɛ ɛberɛ a abɔfra wei wɔ nana ne sɛbi na ɔte aseɛ no a, ah, ɔte aseɛ no ɛna nana ne frɛ me. Ɔfrɛ me maame kɔɔ ne fie. Asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ wɔhwɛ abɔfra no sɛnea ɔsi ti a ne yadeɛ a ɛte sei ɛha abɔfra no a, wɔno atu anammɔn akɔ baabi ama nipa ne se wɔbɛ fie hɔ abɛsum afidie ayɛ dɛn ato fie hɔ. Nti wɔyɛ a wɔyɛ no nya ɛnkye no yɛ sɛ maame no a, maame aberewa no aka sɛ sɛ yɛ me koraa na meyɛ me nana no a, ɛnkye me na abɔfra no nyɛ dɛn onya ne ho a onya ahotɔ. Nti ɔde asɛm no etu m'anim sɛ mepere so a, am sɛ nana asɛ maame asɛm wei de asɛm papa, nanso waka kyerɛ me mpanimfoɔ sɛ yɛnyina nkra ne mu nyɛ dɛn tutu nkra ne me nso no mewɔ ɛna anaasɛ mewɔ agyanom, nti ma me mmerɛ tiawa na menyɛ dɛn mentua namɔn na me nso mfa nkɔ me fie nkɔbɔ me maame mu amanneɛ sɛ anammɔtuo sei na me nana ne sɛ ɔyɛ dɛn wɔretuo, maame ne sɛ wɔretuo, nti sɛ mopere so deɛ a mekɔɔ yɛ a na ɛne tiawa mmerɛ tiawa within short time no ara nam saa yɛ dɛn ɛbaa me maame de mu ayɛ maame sɛ wei de asɛm papa mebaeɛ a, ɛna mefrɛ akwadaa wei maame na wɔwɔ hɔ nom sɛ asɛm a wo maame de ato m'anim no. Afei akwadaa maame busa no sɛ na ɔsɛ obi bɛhwɛ no sɛ ɔhwɛ no ma ne ho baa no a, na yɛ saa berɛ nso dɛ doctor bi ɔkɔ hospital nso gyegye mu sɛ ɔhwɛ no ma ne ho baa no a. Nyɛ dɔkta no na asan yare anaasɛ deɛ ɔbɛsu afidie na asan. Papa ɛyɛ home so wae twa so ma me wae paakyɛw pii ɛnɛ ɛbenada mesi sɛ champon deɛ ayɛ na gyerɛ mo mo bɛm gye sɛ wo bɛm wae ah mama. Mesrɛ wo ara, ɔn sɛ sɛbe ɛɛ baabi wɔ hɔ a ɔbaa tua ne ho anka ɔbaa na ɛyɛ dɛn ɛtɛɛtɛɛ akwadaa yi ho nsɛm bebree mi sɛ akwadaa yare kɔda adi Ei. sɛbe onyaa na ayi koraa no Ne menses. ne nua baa baako na efiri ɔbɛyɛ for how ɔho Ei. Sɔfo maame mpakyɛ o wadaworo na sɛ yɛyi maame yi koraa nso ne papa yi firi mu a abɔfra yi wɔni abusua sister yi wɔni abusua sɛbe sɛbe mpere aduasa sɛ biribi yɛ no sɛsiɛ yi a busua nka sɛ wɔn nim ne baabi a anaa eti papa deɛ mesrɛ wo sɛ wadaworo ma ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ abaka afidi kɛseɛ yi so deɛ abusua nyinaa te deɛ asie no a atwam no moma no ntwam na wokɔ yi deɛ kɔbɔ amaneɛ na montena ase na mohu kwan a mobɛfa so a mobɛboa diifoɔ no na wasan yɛ nua baa yi adeɛ meda ase sɔfo maame. Maame Akua Akua. Ei, edin ahodoɔ a wode ma me nso so. Seesei deɛ yɛsɛ ma suti nyinaa bɛm. Akua, seesei yɛse yɛdeɛ nka yɛn no yɛboa sɛ ɛbɛyɛ a Bible nokwafoɔ ese wɔne yɛn na ɛyɛ adwuma wo kɔ yɛbɛhwɛ wo. Na sɛ obi dwane so ɔmpɛ sɛ obɛdi akyiri yɛbɛyɛ ne dɛn? Ɛmaa me saa o. Ɛna meka nti akyire yi a me papa wɔka o mahwɛ me no ɔmu hwehwɛɛ me akyire yi no ɛmu akyire yi nso na ka sɛ menam a na mesoa me nnoɔma ɛtɔn. Na wotɔn dɛn? Paatwɔ ankaa. Sɛ kwadu. Na metɔn. Kaa huu me a, private car bi huu me a, ɔbɛgyina. Wɔpɛ wo. Ɔpɛ me. Maame foa nka ɛbɛsi mu. Ei! Na kyerɛ sɛ nka ɔyɛ obi a. Maame ma yɛnkɔ hu maame. Na nti na meka sɛ maame na nokorɛ Nyame anim. Mede Onyame a ɔhata soro sɛ asɛm a meka nyɛ ntorɔ na metwa sɛ mehyia bɛɛma na bɛɛma woka sɛ wopɛ me a na medeɛ maka me haw sɛ bɛɛma Meyale. Meyale ɛhaw sɛn na ɛda me so sɛ wobɛtumi aboa me deɛ a meɛnkɔ na bua ɔmeɛ kɔ me maame hɔ na mede no akɔ me maame hɔ nom a na maame apam no adidi no atɛm. Bɛɛma no atɛm na bɛɛma no kɔ. Diifoɔ brɛ me me deɛ nti a mayɛ din ne sɛ ɛɛ obi fie asɛm yɛ deɛ wɔn sɛ yɛyɛ adwuma ɛboa nipa mentumi nkɔdi anim gangaria ɛsɛ me me de ne kɔ diifoɔ hɔ afei bɛwi ase a meba bɛyɛ show no me na me nie m'ani ne him afei yakɔte yakɔte nneɛma bɛgu so na nka yɛ na nka na akuya wabusua panyin awu Yes ma lady mpakyɛw daabi. Na ne abusua panin wɔn mmerɛ mu agya kete. Sɛ abaayewa se ɛbɛma no asɛe. Abusua panin deɛ ɔbɛyɛ dɛ yi. Wɔbɛyɛ dɛ nyɛ ne de hyia. Ɛseɛ ne na ɛte hɔ na ɛseɛ no. Ɛseɛ no na ɔno nso wɔ dwane. Yes ma lady mpakyɛw mekɔ ka a ɔmo si me papa na ɛwɔ hɔ yi. Ee Me na agya maame kete na ɛwɔ ade a hɔ mo yi. yɛ di. Di fɔ Di me brɛ. maame ne papa wɔ hɔ deɛ. Wɔn mu di wɔn akyi. Ɔyema nyabotrɛ. 8 minutes fɛ.